Yantron Yamukwa. Yambon Paso Keke. Now I'm in Making kind Troyno. Nam couple that assassin. Yankupon or boy in Pada and the Sasso. Say, oh, Yankupon, Pony Pass and the Sasso. I know then is Subano say you. No, I mean, I may huna. Let me see you be ala. The Macoya. Now, some people some way there. About the pan and what of that cherry out there. Yami, Nusu, Nansasson. Say, rather boy or boy, and then Nusu, Nansas. A rather boy says, and is Sue and then the Sasso, dear. Hello, hello, hi. On a man, fat way. And you're following. And Fashion be a Fanyamina, Fanyamo, anyone. No, Dama, our Dama, seeing I'm a son. I will know you have a share, die, you may wire, and no shed the Aradia, oh, yes, say. What's my I made you know, I'm in a bay. I made you know, I'm in a bay. None, nay, I papa, you want to and none, papa, and mammy, do passions. Or they know I show you for bands. Or the nation and sa, or the nation and sa. Most of the time, soon sooner. But also, Tower cheat, home family, one I'm from another Ossadorian, and in the SSO, you are. Erade abuano amaneti miaye. Amen. Amen. Nyamedema osofo peninsulu ane adofo e wo ha ne titru mofra no ne se o se insuro na wona waka ye wono do so sene wona waka wo ho no. Amen. Bɛyɛ wajuma Sumsum bɛyɛ wajuma gabi Sumsum bɛyɛ wajuma
Onyame de hye yehu anasudwe enka ye nyina da odifo kwa menka nsenya nkopon omfini su no omehira yenda mpacho moma yemmo empaye otwedi ampo nyankopon tumi nyina ewura amen odifo chiri ni meja yenda wase amen se enanso aye wo pe yakoda aye ne yada nanso ya sori ye na okura yimu ni nyina ho yesi na asenka wodi amen meja yesra Jesus beka yen ho dwuma biara ye beji Jesus awurade yesra wo Ah. sa obema usunsun kronkron amen abedi hine wo amen abedi hine wo Amen. ye nim sese ebedi hine wo Jesus ne awo pe Amen. ye mu no Yes. amen be ye awurade Yes. yesra ma yen da amen ye de mo fra yisha wo Yesu dimo obambofo a we Israel onyame a wontonko no wa yewura yesro sa wodi ojane apna na Jesus. ebeja mofra yi Amen. se otamfo bronsam bi sori won so Jesus. awurade mane ho nye no to Yesu dimo obiara obesori won me Jesus se ejani wo ejani wo Jesus na won asori won so Ah. mane ho nye no to David da. sani a ohene Daudi kan Jesus. osimena ne meja eja o me Ah. nanso awurade di okra Oh, yes. awurade enim so okra Yesu dimo awurade koso na kra Yesu dimo won ho ban Yesu dimo na ma ensi yenye Oh, yes. yenga ye ba ye nyina Jesus. wo Yesu Kristo Nazarene din mu na ye bi say amen amen Now your hand in the takra say. I am a say never best your Bye.
Papa. I don't know, none here, and then so, Nancy, Tibia, as I said, only a baby. And our papa, running shout, shout. Mamma, so that. Amen. If for Kwame can say Yankopona, or Jens and Chene was Ruma, a sunny was our season. Yes, say. Omra obia nsra manso na onya obia ho nsenkyerene na onfa dance die nhye obia empo ansan. Oh yes. Afie na konawie ye Awurade nhyiramo. Amen. Na no yi David me okan ye ne se ehon bo de ye nkan na wi aya ye kan ti o se mekra ehire Awurade na memu ade nyina ehira ne din kronkron na memu ade nyina ehira ne din kronkron na ehira ne din kronkron saberwa mbom timi efa bom se ya na Oyami onshire. Amen. Fresh Awurade na emma wo rem fi ne ne pa nyina odofo Oyami onshire. Amen. Ya nken kansem no. Ya nhwe wo eye Israel. Eti eye aduanan sia. Eti chemu eye ba eko. Israel nyom. Eti aduanan sia. Aduanan sia. Eti chemu ba ko. Eti chemu ba ko eko no. Ose Onyankopon ye yen dwankobia. Onyankopon ne yen dwankobia. Ne ahoden. Ene yen ahoden. Ahoyen mu buafo pa a wanya no ehuniye. Ye ene ye hu se ye Nyankopon no. Oye ahohia mu buafo pa. Na ye hu no se oye ahohia mu buafo pa. Oh yes. Enye sanka nsemo a esisi. Mbo enyema a ekoso na eba no. Odi fo kwa me ka se Nyankopon no. Ehunten Nyankopon. Da bia obo ye ho ban. Obo ye ho ban yo. If so ena obeti ena kwanhia we ena we ya yese. Nanso ye de. Eno anu to adwom nyame a menya no no. Osom mebo. Media no som mebo. Papa. Oh yes. Onyame onhyira ye. Amen. Enti se asase ani dane butu. Na wo bisa ho se na asase ani no edane butu sei. Asase ani timi dane butu. Onyame odoye no Ghana man onyame doye papa. Se wo ti se yesi ebia ahase enkura atwitwa ye ho ahia manasa abrochimamu enso aye earthquake anase volcano ana eniema bebre koso musa sase no enia dane abutu. Hallelujah. Amana muni matwo. Isaya muni matwo. Amana na mi atwo saframwe. Amana nusa. Amana ya wabio. Amana muni matwo wana mi asrama. Amana muni matwo. Yeah, mama yeah. Muni matwo. Yeah.
Let's go.
Dabi yensuro nia esi nia efa esi yenu nyina rano na enye wo anije se emofra yi o se nyankopon aye mekra hire brade na memu ade nyina emfa ho anije mu awerho mu me hire brade mekra no hire brade enti se asase ni dane butu asase ni na dane butu se physical lay in say bia obete say yesi volcano si wo ha ana say earthquake si wo ha ana eniema bebre etimi sisi enframa mpotimi bama etimi ka train ne sa ne manema ne nyina egu na ye de onyame adom ye enti say sa ne ma ne nyina bi sisi a ose yan de ye resro oso ne asase ye fo ontonko ona na so daya anga efrisumfo no afidie no nke kowura mu na so esanse owen ye no ntina e no ma ye nkra dwane se anoma afi ofrisumfo afidie awurade abiribiara osefo no bebo ye mu bi ho po ana odifidie bi betu ye nyanim no odifo kwa men kan se nyankopon no ma na nsaso na oma ye nkra enwane se anoma emfi ofrisumfo afidie no awurade onhyirawo awurade onhyirawo obambofo no nhyirawo onya ye kumaso ade ma ye amen amen ani amedema osofo peninsulu ane asofo ayewo ha ane adofo ewo ha ni titru mofra no ne se ayamfo ma to so mienu ochodi akosuma e ti zanga so edu sia no na wo se insuro na wona waka ye wono do so sire wona waka wo ho no amen onyamema nia owo aso a odi betie ontie nia ho no ka kire amen onsemo ni sana ka o sori gina wana mo so bo onsemo a ani ye mu ko so gina wana mo so be dia o tie dia ani ye mu sori gina wana mo so ebra onyankopon di fo ede enkwaji asem abra ye tine wo so be dia wo kire ni so na firi wa poma mu nyina ka kire ni se onyankopon di fo ebade hiro akabie no last one when I said about we can be meeting now ebade hiro naka amen amen
Elio
Let's go.
Hallelujah. Amen. And I say, one share and I want to hide now. Better me chile me prep. A person chile me prep. Odifu kwame cancer. Odifu kwame cancer. Konsheni kura. Okonsheni ba kwa. Oyini ye juma. Onenu ye juma. Ani okonsheni penny jehu apia. Any okonsheni penny jehu apia. Nisa kakra na me yiwo mfiri pii no. Ebra wo so kakra na ne mfi bebre no. Na me kira de okofodua no. Na wo kira de okoforidua. Usum biara dua. Usum biara dua. Okwanyinam. Okwanyinam. Mara. Ono a. Usan de me say de me nana. If you say what you say nana. No, you know them. Na oni odi fon cancer ye ba akọ. In 1948, I met Papa so Obasha Sidori. If in 1948, ne Papa so every assessor warrior to Mano. Say, Oko East Region, I am a co. Say, Oko East Region, on no and echo. For Oko Chan, only a deal for cancer. Nipa one in Chayo, deal from cancer. David, no, I see 1 hour. If you are before David is what I see 1 year Kenyan. If I'm a fan back, or Nipa or fan or back, and then the day back cry, or the no air never cry. or not deep for Solomon. And they would deep for Solomon.
ne papa sɔfo panyin Bɛyɛ Yakob to himself friend no Bɛyɛ. enti Awurade frɛ no no ɔbaa He come in share Awurade nsa. ɔka hɔ na mode ne hyɛ Awurade nsa Mpamachaw. ɔpamakyɛw Na me gyina na me de yɛme ne nim asɛm kakra ya brɛ mo dɛ. ɔgyina ha na ɔde Onyankopɔn ne wɔnsɛm kakra brɛ yɛn Mama wo yɛ mfiri da mate no. ɛma mo werɛ mfi deɛ moate Nda kora po ntɛ me pɛla me kasa. ɛnɛ kora na nka wɔmpɛ sɛ ɔbɛkasa Na sɛ mankyerɛ wo ma. nanso wankyerɛ wo a Muza ma afɛr na. Muzama asɔre no Ɔwɔ wiade baabi a. ɛwɔ wiase baabiara no Figan baabi a ɔkɔ baabi a ma na me kɔ. baabia ɛkɔɔ bia ɔno na de kɔɔyɛ Amanada sɔrɔ no kɔfa me wɔn na nso no me wɔn yɛ adwuma. amanɔne deɛ no wɔne ɔne mu nam ɛne ɔmo yɛ adwuma Odifu kwa me nkansa. ɛne wɔdiyifoɔ Kwame Nkansa asefoɔ Yɛnto nnwom kwa. yɛnto ne mu kwa Yɛmbɔ mpa so kɛkɛ. yɛmmɔ mpa yɛn nso kɛkɛ Nyɛ da yɛsawara, nyɛ asaw bia. ɛnyɛ asɛw bi kɛkɛ na yɛ sa Na me nkyerɛ mo. ma wɔnkyerɛ mu nkyerɛ wo prɛko Ama se efia no yɛ kwa yɛ ahyɛ ase yɛ adwe na adwe foforo bio. sɛ yɛfiri ha kɔ a yɛfiri ase adwen foforɔ bi Ma ɔyɛ daw yi dɛ. yɛyɛ ne dɛ ne sɛ Me kenkan kyerɛ yi no. ɛberɛ a wɔkenka kyerɛsɛm no Na mkopo da hyɛse. ɛna wɔkɔpie so sɛ mfitiaseɛ no Na ɔtwatwa do ne nyinaa. yɛtoa soɔ nyinaa sana Yankopɔn ɔbɔ yi pa da ne sa so. sɛ Onyankopɔn bɔ nnipa sɛ ne sɛ so Na yɛne suban no abɛhyɛ yɛn mu. ɛna ɔde ne suban no hyɛ yɛ mu Nti me wale sɛ mehwɛ nyame mehu na. ɛnti sɛ wɔhwɛ Nyankopɔn no wahu no a Na manhyia wo biara. na sɛ wɔanhyia wɔ bi a Na makɔhɛ mahwehwɛ no mu. na ɔno akɔhwɛ n'ahwehwɛ mu Na asɛm a mebisa mo ho yɛ dɛ. asɛm a yɛ obisa ne ho ne sɛ Abɛde paa na mmɔtumi de akyerɛ wiase dɛ. ɛdeɛ na ɔbɛtumi de akyerɛ wiase sɛ Nyame no su na ne sa so nyɛ me. Onyankopɔn su ne suban ne ɔno Basa abrabɔ yi a. basabasa abrabɔ a yɛbɔ ɛnte saa Begyabegya wɔ yɛ adwene mu yi a. begyabegya ɛwɔ yɛ adwene mu Dabi o, nyame ɔnyɛ begyabegya da. Onyankopɔn yɛ begyabegya Nti mepɛ dɛ fi nnɛ. ɔpɛ sɛ firi nnɛ Nnɛ yi a yɛwɔ ha dɛ yɛda nyame ase. ɛnɛ yɛ wɔ sɛ yɛda Awurade ase Yɛda nyame ase o. yɛda Awurade ase Na ansa na bɛda obi ase no. ansa na ɔbɛda obi ase Kyɛ dɛ obi ayɛ biribi a. ɛkyerɛ sɛ obi ayɛ biribi ama wo Nti mepɛ dɛ fi nnɛ. ɔpɛ sɛ firi nnɛ Obi a ɔyɛ nyame no ba bi a. obi a ɔyɛ Onyankopɔn ba bi a Edwuma bi a no bɛyɛ bi a. adwuma biara a wobɛyɛ bi a Mafa ho na meyɛ. ɛmfa honam nyɛ Deɛ mɛsua na mekan. deɛ wɔasua na wɔrekan Asɛm a Yankopɔn aka akyerɛ me yɛ dɛ. asɛm a Awurade aka kyerɛ no ɛne sɛ Sɛ wowɔ biribi a. sɛ ɔwɔ biribi a Awurade gya ama me dada. Awurade de ama no a ɛwɔ ne mu a Sɛ Awurade hyɛ me nso wɔ me nana wotua mu a. Na ɔsrɛ mbɔ wɔ wotua mu a. Ma ndɛ sɛ manyin mayɛ panyin a. ɛnɛ wɔnyina bɛyɛ panin a Na mede baeɛ no. deɛ wɔde baeɛ no Mesiesie mu ayɛ kɛse. ɛsɛ sɛ wɔsiesie ɛma ne yɛ kɛse Ɛsɛ akyɛde bi da. sɛ ɛyɛ akyɛdeɛ bi a Ɔno mɛyɛ nkurɔfo nkyɛ. ɛne wɔne obiara nkyɛ Na sɛ mbɛka ne mpɛ dɛ mete ne yie na mede kɔ fie. asɛm a wɔbɛkan na ɔpɛ sɛ yɛtie no yie na ɛde kɔ fie Me nua yi na sɛ mehyia no baabi a na makoma atɔ me yam. ɔhyia odiyifoɔ baa baabiara na nakɔma atɔ ne yam Mehwɛ mmeranteɛ ne kɛtɛsi a. ɔhwɛ mmeranteɛ ne nkataasi a Baabiara na nyame ayɛ ketekete. Nyame ayɛ ketekete ama wɔn. ɔmo ndu baabiara so Onyankopɔn yɛ ketekete ɛwɔ ɔmo ani so Nyame sua. Nyame sua ma wɔn. ɔmo ama Onyankopɔn yɛ ketekete ɛwɔ ɔmo ani so Na mehwɛ mpanyinfo a wɔayɛ mpanyinfo a. na ɔhwɛ mpanimfoɔ ne mmom Sɛ wiade adwuma yi a. sɛ ɛyɛ wiase adwuma Asɛ wɔnkɔ retirement. a ɔsɛ ɔmo nkɔ retirement Ɛmi Bible na bɛkenkan. nanso ne Bible kenkan mpanimfoɔ akɛseɛ Asɔfo akɛse. asɔfo akɛseɛ asɛpakafoɔ akɛseɛ Mɛnti dɛ obi ɔkɔ retirement. ɔntene sɛ obi akɔ retirement wɔ Onyankopɔn adwuma mu Nti ka kyerɛ me dɛ pɛlɛ akɔ retirement a nam sɛ dɛ nyame nkɔ. ɛnti sɛ obi ka kyerɛ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ retirement a mpa sɛ wo ne Awurade nkɔ ɔno deɛ wɔnkɔ retirement Gyame pɛ wo yɛ yi. deɛ ɔpɛ sɛ wɔyɛ nie Na ma mpɛ dɛ wo nso yɛ yi. deɛ ɔpɛ sɛ wo nso woyɛ nie
Se Rado boy obo here dey no sudu na na sasoda. Rado boy yan say ni su ane ni sasodia. Hello. Hello, hi. Ono man fa wen. And you fa wani. Mfa hwe bibia bi. E fa hwe bibia bi. Fa nyame nan wa. Fa Onyankopon wani wa. Na oda ama wa. Ah, odi ama wo. Nsi nyame sa no. Ah, woni Onyankopon hwe da yeme wa ya o ya. Fa eno hwe de Awurade agye e wo wiase. Sa owere te asema. Se asasa wutie asem a. If you bia no nchen na. Efi obi anchen a. Fusemo. Ebufu semo o. Onyankopon semo o. Nkomodo. Asem bia pede. Asem bia ra opese wutie no. Fa Yakopon na so fiti. Fa Onyankopon so no. Onye wo mu no. Na de ye wo mu no. Monti mu wo mu no. De edi mu wo mu no. Ntasi wo mu no. De ntiase wo mu no. Afada bo. Na wa fa e de abo bra. Ye tiri ho adwuma. Ye etire ho adwuma. Fa wonu ya de kan nsembɔ no. Emfo wanu o de kan nsembɔni. Manfo wonu na de tselukun no. Wanu o de die nikumu. Wonu na de ti nkonkonsa no. Wanu o de di konkonsa no. Manfa mbɔ brebi a Yakopon. Emfa nkɔbɔ bra bi a Yakopon pɛ. Nti fa ya me na no. Fa Onyankopon wano. Fa kasa. Fa ka asɛm. Nyame na no or ka asɛm a. Onyankopon no ka asɛm a. Aso no ye Awurade na so no betero ya me mu. Esansa aso no ye Awurade aso no betie. Edwuma wa ye wasase. Ye Awurade edwuma wa ye a. Ye de nyame na yi wa ye da hwe. Ye de Onyankopon ni ahwe. Amen. Amen. Na me fun penfo na asofo penfo a wa. Ye ma me fon penfo ni asofo penfo a wa he. Se yame be hye mu no ho ye edwuma na. Se Onyankopon be hye mu no ne wo ye edwuma. Oda se ya abrewa. Ese se wo ye abrewa. Hwehwe abrewa Sumsum de to baby. Wo hwehwe abrewa Sumsum wo to baby. Na ko fa Awurade ho de ye edwuma. 2024 afashe 2024 this year. 2024 afashe a wo hye ye no. Kase o fi me wo ba. Asomdwa afia o ye ye no. Assembly o si. Assembly esi ye. Ne yara mandam. Enen nyina otimi na wo ho. Emi amede yame na na. Ono odi Awurade nan. Me ko bagwo mu. O ka nsamba ya me ko bedwuma ko ka nsam. Ah. Sabam de usu na usasu da fa wona na na mo konke gina do. Sa wo ka se wi a. Do ada do. Ah. Yo ye bufu asemu. Dabi. O ka se Awurade se ena no odi ma no no. Odi kwa ye adwuma nti won famre no. Odi kwa ye adwuma wi a. Odi ono ane na ye be kwa koma no. Dem na me ho me fu penfi de dama na won so re. Sa na wo hu ya ma me no mpanifo nse sa na o mo ye. Na so me no bi no ma sofo no. Ene asofo ni bi no mo nso. Wa ka sana. Omo kasa no. Wo ti ho ahon komo no. Omo di omo nkomo no. Anam de ma so na me ti gina wonom. Oya yame na so, ma ye yame na so. Esanse na so no oye ni Onyankopon. Asaba wa kan beti. Asemi o kan ye bia wo te. Se me gina baby fa ko don hwere na inum na sa me mra ya. Pamochao. Nyame bia. Enya mia. Enan no me gina so no. Awurade nan. Sa me kasa na mra ya. O kasa na se o mra ya. Me fa marama no nka. O fo no na o de kasa. Awurade na no na me. O de Awurade no de kasa. Sof mami sof kwedu. Sof mami kwedu. Ono na wa hye da yemra na yemba da yemi ase. Ono na wa hye yense yemba da Awurade ase ma no. We hu anda wiade. We hu anda wiase. We hu amanipa. We hu amanipa. Owu ma yemi. Owu ma Awurade. Ni yami dweno ani me na be. Ni na me dweno. Ose ne Bɛyɛ a wabɛgyina ne nkyɛn na wɔdwene ne ho. Eh ne nana yampa. Ana me dweno nsi gyina before Bɛyɛ. Dabi. Papa na. Papa. Eti ne nana ya abɛgyina ne nkyɛn na ya wɔdwene ne ho. Se me friend. Sɛ wɔfrɛ no. Na me yere bompai. Na sɛ ɔne ne wo bɔ mpa ya. Na me yere kasa. Na ɔne ne wo kasa. Afuta de man kasa yende. Afutuo a yɛ ɔde ma no kɛseɛ paa ne sɛ. Manzo. Ɛma wo nde wa wo ho. Awurade ɔyɛ hye pa. Ma Awurade Nyankopɔn yɛ nhyehyɛ yɛ papa ma wo. Nti da mesra ma me na be yi. Yɛ wɔ sra ma ne nana yi ne sɛ. Ani adam so me gyina na mesra safo ni nyina. Ɛno ne ade a wɔgyina so sra asafo ne nyinaa. Ada de kyɛ na me wo bɛgye kasa. Adeɛ bi a wode kyɛ no a
ono nani baji kase pa ande ba ka do mpa ibo ma bi ene se de bia wo konkoto dwa ni mu a kai ne na nan wo pa ibo ne baba we obisa se ne papa we he abrante ya no so ko wi ade ka ye bi ade dwuma bi encho aba fata ni o se se nka ono so ko ri ya me na ro ya na se papa ata na chiri we fi mu ah ma na ma me susu wa ta do wo miti abantemi ya ne ma me nso ko a zaka na ko se ye wi ase adwuma na me ko to pa de won awo yi na asofo na nkonchefo na asoma mpenfo siri awo yi na nti wo gina ma ne da eja wo gina ma ne da na ama sama na ma be ka kire na anti ti wo se tuma ka kire dabi sa konvent dabi is the mind am ba kan yo bi o do ko de gina de japa ase mama yenyina se japa ma no gina de napa mama yenyina se enapa ema no na Sumsum afuto fi urade no nchen wo mo afoto obi efi urade nchen no me na no na akagidiri bo obra urade anu awaje wo de bo obra no to akasa kire fa anu no ka asem kire no dom kase dom dudu na enya hon ase dom kase na wonya won wa mo brase odu bo tiri okon ma wa ho brase fa wontu se wo kode Sumsum wo ma opre no ade wo mo plan ne ho ase na adwo no ana o to ba fa do enno ana de wo be fa abla bom na highway je betas aha ya we de e aseda yo bi ra yemi dam enye obi a ne ya ne sei na ba ku bi techiro ne baba ko bi ti akire ho ana me portrait dana ne ba otoso nan hello hi afra kaka ba me ba yin abofra ketwe e ne ba 80 year old boy 80 years every akona wadi tiasio makoma wadi ngbo ase makwan makoma wadi sawatapa na irade siesie no nche watade pa makwan me wadi sheda onfa yimtin famo ase makwan na irade mfa nim de mo makwan na wadi nhwema ma irade nhwema no ntema na ontie ma se be wana na kasa na se obi wa na wo kasa na hodi na wo mu Sumsum ni ahode e wo mu na da wadi na kasa etimi adadi se irade na e kasa deda nkofo ya da sofo no ma wo ma hwe deda asofo ni tutu mo beje asofo wo ya ma nko enhwe ho konde hello hi konde ose kono se yami ya kasa eya na ntse irade na ne wo kasa se tie wi a na se wo tie wi a na ehwe ada amoda irade wa ya na se wo hwa awade irade aye no chema nkrofo a wo chema nkrofo a man fo wanu yemfa ye wadwuma emfa wanu enye wadwuma fa yame na no fa irade ano fa kasa amen na me peyin yame di info na waka tete mma no aha mpenfu na enkopo nsa da ye wasoro go no aha na mma a da ye gu ho no atemkwafo mpenfu ositeberedo no oba kan roda oh yes obaya oya tumkwafo pen chief justice yes mu de na ma no ya yenti ya adam debi mma mpenfu adifu mpenfu no e ma penifo edifo penifo ni ya beredo wona ye ho na ye ho sisi oh yes amen imiti atikasa yami ntum amen ma wasi yim wasi otum da bo bra yami pega amen amase wa chedi be awradi da ma wa ana ma fa nche mu teacher dem e gudu teacher bi indi kasa yami mbo akoni na mu oh na jo ya de bi jo ba ni na nechi asori da waji na the man so be the jaba wo na ma so ina nechi asori da waji na so nda suji na ho wo Ghana hala ofi Africa so wa ba ofi Liberia ofi Sierra Leone ofi Senegal ofi Gambia ofi Nigeria ofi Togo ofi Benin ofi United States United Kingdom ofi France mo de ko pa wa ya papa dem so be urade be ma bro amen no wa brebe ah the urade be ni ono no good ori
I was a young family who was in Papa Nala. I was my papa any a Bruno. You are very new for and why Papa now was here. Sana Nana Eka. Amen. Now, when I walk, what you may one more what you may munina. You mean, she and one for running, she and any home. When I walked out with you, Medina, one more time, what you may be in your name. the men couldn't fact my papa. I ran across one far from my pa. I'm not a bay. Nina name. Nay, I papa, you want me. And none, no papa, any mammy anyway. You do better, sir. But they know I show you for bansa. But the nation in sa, or the nation in sa. Maybe I will be a. Maybe I will be More than the nature, man. My wife in the cheek. Most of the time, which is soon on him. I'm also tower cheek, home family when I'm from. I'm at the Osado yen. And in the SSO, you be a. You may have a rade abuano, I'm an etimiaye. amen. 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 How do you do this? Aha, and another day, you see. You know, you who paying name. Oh, you know, the formation your name, And a base, and the name, name. a bushian, sir. A busia. Yea, be see a few more yearly and now. Ye never see a few more than a year and now. A busia. You also want them. Oh, you know, Monswan name more Damas. The different coming cancer. Oh, yeah. Your different cancer, you know. I shall see the brilliant answer. If it is every anti-Asian. If you don't confront us. I feel I'm confronting. One good same. Amen. Yamin Shalom. Amen. Yamin Pejamina. Amen. Was soon know your name. Amen. My brother up at the oil manasser. Oh, yes. Nella. Yamia to the fatu. Nancy, the India, Ewan, the figure. Amen. Chile Babana, son like assassin. Amen. Chile Babana, I assassin. Chilabia, you ever say she have you know, not I can see us in the say. The minister like a son. If I didn't should I can say almost so. Amen. Oh, yes, amen. When someone is so, baby, out here, because on a boom. Eradisha, papa. Yes. Adriana and cancer, media, member would did that. Gio. And then they don't come. Amen, cancer. Baby, why you? Mama, me one ride, baby, why you? Amen,
Isaac. Yes. Chief Pastor Isaac Atta. Bonsam Kasepa. Pastor Isaac Atta. Bonsam. Aha. Isaac in the front. Peja Musako Subra mi Bompai. Onyame Sumsum. Yes. Onyame Sumsum. Yes. Odi fu kwa mi kanse Sumsum. Yes. Odi fu ba ta mesin kanse Sumsum. Yes. Nanaja wa apia ni Sumsum. Onyame dia far from sin akonto far from show. Wo mentre wani wo ba bi se wo nchen. Yemi manfre wo pem fanshida aya tie fama wo. Nya kase wo no aya adimiti amen. Yafra wa bro. Yeah, na me no so yeah.
Yes. Mebusem. Eti dun kron chichem dun so se. Si. Ai. Dia ohunu mobroni mobrono. Sie. The fama wurade. Me gina hai. Me yak mo papa. Ade enti na me ka no sa. Me ma me ni me papa ewu. Oh, Nanso. Me de bani afi. Bata wutie me. Me de osofo afi amani afi. Nambo ya ma me dojina kwedu. Ane ya papa Solomon kwedu. Enkola na omudi eja ye no. Omumu bia ni ho ani tipen ni me. Me de metimi akoya aduma. Oha. Yo ha. Bata wutie me. Shut up. Enti nkola na omu bia anya aduma. Enti awurade se me maka ncho se enne ye gina hai. Se wo be hu nkola yi mobo a. Wo tu susu.
besia. Amen. Na aha de to aso ne se. Osi. Ai. Die ode fam mobronin de fam awurade. Na die ode ama no. Ai. Obehya no na mu. Enti ene ye beto susu. Yes. Susu a ye beto ne se ye behu nkwala yi mobo. Nukre. Na ya fam awurade bibi. Ya ode ba no, won man nkwala no. Na mom ye de be fam awurade. Ya de fam ni wia. Yes. Obiara ni ho oto susu a obo bank anya man sika. Ye de na de be ma no. Say ono ane di. Ma ja wote dem de kana. Yes. Se wo to susu wo bank a, ebere biara wo hia no. Se wo kwa. Ye de ma. Ampa. Miti ani wa tu ani na me de ma ye de ma ko. Ami de miti ani wa tu ani na ma ye de. Miti ani wa tu ani. First Samuel chapter 20. Chapter 20. Verse number 14. Verse 14. Na se me da so tiasie. And your brother and papa ne ma me da so tiasie no omo hwe nkwalai. Etan kwalai na chi no. Na ye yo madoye. February da ye me. Enti ye yo madoye. Na se me wo nsu Ampo tie ba bia. Asam ne woni se. Se yo mo wi yenye dai. Inka odoye ni mfiri mi fie ho da. Ye ye wo mo no. Inka mfiri mi fie ho da. Tiasie ko na ye yo madoye. Yes. Omo awu na wo be nya adoye ne ye. Debi. Yentimi nyae. Debi. Enti ya be ya mufra na adoye. Omo maka no we mu giro manem. Amen. Bla me 50 cedi. Oya ku bo ma sem ne foi. Yeah. Oseni foi beni ma sem mame. Oya ku bo ma sem ne foi. Oya ku bo ma sem ne foi. Beni ma sem. Oya ku bo ma sem ne foi. And you are money 100. Papa used to say 50 this our mom 100. I know what Erade de maye. No cra I want to say. Ya mame Georgina atakwedu. Otumfo Nyankopon a oyo di fo kan se Nyankopon no de ne ma yen. Na Erade afa. Ebrin no so ye no Erade ode ne ma yen no wasan ya befa na de ekọ. Nhyanka Erade din. Ye ne hweka. Amen. Asamba akopẹ na ye beka se Ehranka Erade din. Amen. Agidifo yenka amen. Amen. Enti me boni din implensa. Me boni din de di kan no a. Ye nyina de anokro beka se Erade de mai. Erade afa. Ehranka Erade din. Amen. The sai boni din de to so mpre no a. Ye nyina be ya anokro aka saara se
Ewurade de mai. Ewurade afa. Ishranka ewurade din. Me body no yen nyina yen je so saa. Sofoba Georgina ata kwedu. Ewurade de mai. Na ewurade afa. Ishranka ewurade din. Sofoba Georgina amata kwedu. Ewurade de mai. Na ewurade afa. Ishranka ewurade din. Sofoba Georgina ama ata kwedu. Ewurade de mai. Ewurade afa. Ishranka ewurade din. Wawie. Odi fo bompa ye wo so amaye. Aduma nyina wawie yo. Wawie. Aduma nyina wawie yo. Aduma nyina wawie yo. Udinu na nshranka. Agidi bo nyina gi atuma huru se. Aba wa agina tena ba mai. Nyame agya nyame oba nyame onkronkron udinu na nshranka. Yes. O meda wase se wa hira ni hira na kan he. Aka busuafo aka asori me nyinara. Wo Nazareth ni Yesu din. Amen. Amen. Bonsa. Edikan eda Onyankopon wase. Wade kase a wayamaye. Se eba Sinai ya tibo ni biara. Eni jesem ko a ya mame difo, ya mpanifo, omo ya to safra won. Obi ade ani je abebo odom. Enene edwumadie no aba ayesronko. Tinyame ena yeda nase. Yedi a yedra asa, yedra wo asori ni dem. Say ehwa branch no aboka papa na ya mame abeta akira from Nansa abedu Samre aduma gasi a waye no asori nani ana yem papa difo so a oba ye no so obashi ye kurai nso waka kira ya ni jesam kase amaye edi ne kura no national ejina asori nani bo asafo no branch no ensawa na mmaya so na mwatie kakra national ensawa body 5,400 national ensawa body 5,400 and our region so 1,300 Greater Accra region 1,300 and our district so 1,000 Ghana cedi district 3 is 3,000 Ghana cedis. And the account in our bomber 7,700 Ghana cedis. Now, I am a midi for Yanka, Emma, Niasa for 20 cents. Only a nom tracia, the best Biano, or Mamma Ninty. Emma. I don't know anymore. I don't know anymore. Wow.
abuwe